ahimfie bia ube wura mu bia ube kona sipi matwa patoso ahia nanso saa Puduo no nko ade Mpanin owo kurom ho no ena edene na asiso se na nani ho a yentia ne Puduo so saa Puduo na ye ka no na de na asiso kire se wo kron che mu a woni mu ti patonu so nyina okron na kron che ni tumi eburu obi ade so ensunsun ye wa himfie na ye ka ho asemi o Meet Charles show and I have for motion. Me das se waje meje adwa na wo hwe na de besese ne benchire mu kasa kwanti ase tete obi ka tete obi kire dwumadie no edin kire mu abakwasem kura bi ne dien awaso ye kan ni ba utie bi na wodi bitu otirim na wanyira wonchi mpanyin se wo yira wo kuro hia ben a o refi o kuro hia ben a nigga, why you don't want to answer? Why you not your bossy? Why you not your bossy? In tobacco, some year came to tell some year came to be cut to be channel, Jomedino. So you would subscribe it, not share video, no, not like it. There's a like button there. Click it so, not share video, not a month for any bench. To be cut to be channel. Meet Charles show. None of the business aquaba. Mejo so ewura mura nana we de enchere ho ena yakoside when say emre ho na koside na yaba monche na maba monche na maba panyin nchen na mpanyin mu wakasa be say waya wo so otwen ba uni aso waya wo se otwen ba uni aso mpanyin eka kasa ya ana kasa be say na echire say me de kasa munye mo na that's it, say, Panimu be country, say, why I say what we ba winning as one. Not what 2 4 2 2 2 2 2 2 2 2 for Futuno and Yajuma. A copy mo bra, Ubenya Semono. When I Mpanu for the country, say, why you also watching ba winning as one. The same thing our man Fabu will be as soon as you watch the wason. Would you wason upon you wason? San watching so will be a so wason. Now, dainty and an animal communicasa bibua, ye co cancer watching ba in yason. Every bedroom now, a china who you be being as a pen movie 2 4. Na wafa. If we say, Mpanin si due mu wo due e wo de abesi ni battery so due mu wo due nanso e wo de e ka kire no otwen ba de no akonya so otwen ba ni aso ya taburu wa bi akọwo wo pipotintin bi anafo wo ya na mu e wasase ni suo nyina bo ahwete firi so obi alim se sebo ana ajata wo de abo bi obi hia wo bi ani hwa wo de no ohun beche wo eti
watena popo na se hwa na wotwe bi die bi nso no onyem ebra jata no betena ho no anya kwa anwane nti won de ofuro bepo no ko pepo na pampam ba bia jata no enidi ma ho nti wo soro ho ohunu jata no de wo ye bia wase ho no wotwe no de o maame no ohunu otena bepo no soro wa kopim se owoye no ne ba no so a na woni ahoɔden nti na obutubutu o maame nkyai wo bepo no soro ho na jata no na se bo no de woda bepo na se nti otwe no maame no ka kire wotwe no ba ne se sezi a waso ahurahudie na me ka kire o se kopem se me medu be firi soro ho san ne bepo na se ho no emo musuo bra wia bi mafumu ada se wo be kwase ho ebre bi su na se me amedo ko a afi no wade wo ho o ka kire wo twin ba wo se wate o twin ba nu o maame na te bi poisu ha o muti hwa afi wo twin ba no na ni mumia afi nu o timititin haba mawe enti da kura wia bi o maame ada no oti na ni nu ohunu de ne ba no wo ti wotwe no ya asie sane nkakra beto ne ba ne se odi agoroba na pepo na afo no ga jense onyo na mkanjira se asie ho no je se me nam do ko ho wo betina soro ha didie ne wadi wa agoro no sane kwase ho ko fa de enko ho mesi pepo no asie ho no ensane nko ho je se me wo maame medu sane kwa Prise nu onum da se bonu ne ma no ebe firi ase ho amehwa adwo ave wo hwa da bi woda nyane ya no wonsa hunu ne ba wo hwehwe na afedie wesane atwam ba bi ada no ma me kura akoto no oba pepo no ase ho kaje nse me ba waso odin inkan kiro sase ho nko ho mina minim de wo ho ntinam se yenko ho no ana no wo ba me befa wo enen nso watwam ba bi ada no me befa wo no hweye na se ho wanko ho no ode ne ba no ko esoro ho o mutete hwa ba bosumi mienu miensa otwen ba na mu ayeden wo hunu mirikatu o maame ko paduane kakra bia di ne ba no so sane be pona no ba se ho waye sa se ba wansan ba hwem ha osane ba se ho ajata nso na se bo no awa wo ho no onya duane kura ne mani ohunu wotwen ba na kridi wache no ochi no one ne mba no susuan o mu wi ya eka ni tina o maame ne se da bi se na mu ye wi ni nyina na akina ye nya bi ni eti ni tina aka no momfa mame na memfa nkwasiye ye na maame no jata na se bo no maame no je nam na wode ko no o ko no ko hia adanko o hia adanko na adanko se na se bo twin batiri atua wanu dia wode kwai wasi ame mana didi ame wo mpeso wo mo se no kwa nti me kopi obi nam de amanasie adanko nso watunu mo wo wira mu ha woni di obedi ni da no ena se boss ye ne agi ai na fakusi na kina nyame ya adoma meba abaje adanko gi ye pe no kan trim se na de me nso manya de me ni me mabedie na se bol ni adwene wo ni trimu ni sesa de achi no okoji wo twen ba no ba kira danko aka ho so wo ti wo de ahenen sase wo na enkosi ma no adanko nso de ko he ni bo mu ope na ni ma no betwa ho hia no se amansan etwie na akira boa no odi ntira ma me no ni enya de bedie nti yankurukuri na so no mienu no nwe na so no mienu no nko ade ese ya wie
adanko ne ba so mu titi no ma keke wotwe ba na so afiri ho akokwa mo esan se si bonim se okogi wotwe ba ne ti no wa kire adanko aka ho abanti okoho ntem obo adanko pono kokoko no se wo hwan no se mia enu anam no nkwala na mama no ntimi srewo kame baje adanko si yo ene me fama bana twemi adanko fa akwati kwa pie ya wo ba no otwe ba ti kura no okwa odi ma se bo se dabi enam aboa ne ti na de ma wo ne nyeni no se enye ni sei wodi ma me na dansi ni bi gina ho hwan na wo ho a afi se de na ekeka ko no na ni bre ba se bonya adanko a obechi no me nya papa sa e ba de adine no ena adanko kan kire se bo se wo asisie kwa na apeso osisi me se na adanko no nso otwe no tu ni ba no fo wo soro ho se wo mase ho nyina no wote di wo ya no wase se wo se wo de wotwe ba ni tiri ma me na asuntuetua ho a minim ba bi otwe no ni ma me ne te makwa akofre na ba no be kan se ne ba no na wo waso a de awupe bia no waye kan na danko de agampopo no ko o kan kire nse wo twen se bra se bo akire wo ba no wadi ni tia bra me amam de asie oba ya chenchina wo se na so na wonzu utu akwala ifu da bia ka kire nse na so odin no na mete etimi enko ada opeso wachimi o se bo peso wachimi na ade ekoyi ano ma me se ya na wo ba ketwa ya no wo waso a watwe se ya ne emienko yi o musane ya o ma bedura na afo fam o mo ba na se bobutu ho o de a kire no o de kire no obi se watwe se enti oba no me na me che no na me de ni tiri nu ma da nko ade achi wa kurukuri na so no me kan wo se wotwen ba de ya no ni aso na mpese ye bisa o se wo ba ya no ni aso otwen hwe se bo anim din se ade wa chi na wo no amu kuro gina ho no nya no obechi no enti de o kan kire se bo an se me de me wo me ba na so ya no ni aso se me wo me ba na no uswa no na so wo waso a enka mitulu fusuru wo so ma se ya nka wo mama wo nya no nche no enti me dia me wo me ba anu ni aso enti bra nipa wo ya de ne nipa nyina ka kwasi jai enye sa jai ni ebetu fu tu do wantie na akonya ba ma ne de wo kwa ne mpanimfo de aye kasa ka kire se wo waso odin te se wotwen ba wuni aso se wo waso anka futu a kuromu nyina tu o ye frɛ wa himfie ye frɛ wa ha enka wo de bo kotodwom a enka nye nse se bo akɔkye wo amane ye kubisa ama me se wo wo a ne ba waso wo ma me ese won de wo wo a otunu bafo a won fanti won de wo na ne ba uswa ya na uni aso edi se otena o me ye kan kire wo se wa ye so otwen ba uni aso a kire se nananum na unti afutu ena kwasi de ya me de chichire mu wire ni obi anfa ntunu kotodwom ye wo ye bibi na se nipa kan na wa dwene ho miensa na nye nipa nyina ene wo futufo aha ene ye do otwen ba uni aso nchire mu ebesi na therefore that was it why you say otwen ba uni aso na chirim se enipa wo ha nya aso ma nipa daseni ye kasa tie na dwene kwa chire dwene hu mienu ye tufo afa ye tufo tie enya wo se otwen ba uni aso miti chawo so na wo hwen se dwumade eye wo fe ene mesrese she na afoforo so nya bi nhwe
na found sa click like button na wo hono na subscribe titru subscribe button na won sa nifa no so no see actually subscribe in red color or the right corner extreme right corner you subscribe ho subscribe na be ka busua ko yi ho na se na eba ene bedin komo awo channel so a wo so nya bia ye dai ahwe say you call life also nya bia ye dai ahwe because why ye dai was subscribe I click the notification bell tito bi ka tito bi kire ebe mu kire mu abakwasem ebi ni sen edin kire mu empanimfo ansem mu kan ye anana enya betu ne tiri mu no na one wo e kan ne yi me ko break up meet Charles show na mo hwei ene so yada so panyini de bi sese nchen ene yakose de nana de ne nyansa wo bi edom yen o katete bakose mbi kire yen na sanchiri ma ba o manya bia yedan etie na ya yere nchi fose wo fu ko hina ben a wo yere dwoba ase de dem na si eya de fu Puduo Ohene kese bia tenase a bo se the nine SCB biso eno a enye sesedwa ene so wo se bia eya abo bia na bibisa Puduo ene so enye kunya Puduo nya kunya na mmom se de mekan Ohene kese bia tenase a obokola himfie na ne na SCB Puduo so Puduo no a na na SCB no e kire sen e de ade me ko fare bai ne de ade the entire so Ohene business no order na nase Puduo so Puduo amekan enie when you Puduo na se sia se wo ya de bit my so be subscribe na wa like video na wa share ama foforo so ayeden anya bi ahwe the entire Ohene business na Puduo is na nimo de na na ayeden esisi so na mpa cha obechire mama kakra me das meet Charles shoes na yewi asamo americani ye wa himfie na akwaside ye kire no ena fo wa adwene enu nim de edi akire nanan mo bisa se Puduo ka de wa himfie na ye de yi ahimfie bia wo be wura mu bia wo be kona sipi mo twa patoso ahia na enso sa Puduo no nko ade Ohempani wo kuro mu ho no ena edene na asiso o se na nani ho a yentia ne Puduo so na nani ho a yentia Puduo no so every senate fo no nim sentira o mo ye sa Puduo no tete na ko betimi afiri yawura emfa ho se ye wa himfie na ye nhyehyɛ ko ye nya adwene se ye kosa na dom bi betimi abefiri yawura sa Puduo na ye ka no na de ne na si so kyerɛ sɛ wɔ kron kyɛ mu a wɔne mu te patonu so nyina okron na kron ni tumi eburu obi ade so ensunsun ye wa himfie na ye ka ho asemi o entuma de so obi abefira bi akonwa no nso nanam obi abi ate obi atimi tobi no de ato na akonwa so no atena so na nso sei nanan mpanimfo hia sa Puduo yi de wo ye kontreo wo ye akwamo wo ye nifon wo ye adontin o untimi ntia so efisɛ asante kotoko
okuma apem baba ote kokko so otenase a ade we bi na eda nanim na enna ho saa kwa onse Puduo ye eda manim yi ya ye chem ebobo ho echem na ebobo ho no enne na amafo de obi beka se ebi a ya ye etetare eho kwa tete ho ne betimi aba se bi kura tuo aduro ene ye de aya chem epam cho ye ka chem a chem ni ade we na eteta ho wi ade na ebobo Puduo na nim no eno ne efre no echem ebetimi aba se etu aduro enti brane na sesu no betimi aba tutuo wa hemfie enka nana Puduo ebetimi aba se ayire aduro ene tare ho ye nyina na wa hemfie a enso de adene ba ubohunu anana nanam anafo no ho akuru na afo ba bi no wo ba obobi se obi ba kan se na bena wa bene ofiri ho ba no aha se Puduo ya ne na sisu yi echem na abobo ho no ebia wo de eye bo ne ho bai wo ahemfie ha eni ewo Puduo bi so wo ho a eni chem eni hwe eno de na tena se no de na sisu a se de ba ma ya hunu se wo kronche wo bia anti na ya ye se ane ye wo Puduo mesremu we ye Puduo ane ye wo Puduo Mpanin si obi nka se Puduo nshi na ye ni dwo nya bi ni we nya we na ehia am ye de dwo enti sa Puduo ye adamanimu yi eda ho se ohene pon bia ewo bi eda na himbi ade we se o twan ma wo de o BBC na wo hene bi fa koto no fi a na so wo de ko na himfi a na se wan ko hwe kida kwan a ebire bi so a obetimi de agina so aka kire wo se ne de hye ni nipa no tete ada ya yese Puduo se nya nipa nyame na me nipa no wanka Puduo da me fie tete ho na himfie twini sini kura ye dada ayam ton twene wi se ekodi obi nsam se pe obetimi agina so no de abonkuro baabi so enti saade ye da ya nim ha efre ni Puduo otufo de woti aba nwoma so na eka ba nwoma eno no kura mo beti ase yesei na mikire mu sei ana mbeti ase oti kokko so de woti aba nwoma so efiri se oti afidie so a enhwai enti e wo so no panto emehame ehene se wo so no tie afidie so a enhwai enunti tete no no omukum suno a na yayi ni kwa achi nwoma no eduru papa osunu kwa achi nwoma mu odu papa na yetwa square na ya hata na wo no de na nabodwa kese bi no opeso o kire se ni tumi buru wo hini bia so a ne ya de ba nwoma na batu na nim no watia so waye wo so no kase otia fidie so nhwai de obeka bia ye nane ani de obeka bia ye nane ani elunti onde otia ba nwoma so ba nwoma no na me kire mu se ye wo so no achi osunu ne kwa achi ena tetefo no kuma sunu no ne ye pa ne ya hata na ye de akoma ote kokko so enti Puduo ote kokko so wo bi na enini ho se
Osori ya no wa se na na bodwa Yakob bie na so wo ya de kese bi na bibia si ni abefa no so omra kumase no woko na se kontre hu akira kontre ni tumi so wode ne na sisi na Puduo so oni tumi se wodo nan besisi Puduo no so wase hu akire ma no nti Puduo we ni ebeyi afiri ho ye ba na se onansi so akire se wo hwe akire ama kurowira se wuti aso de ana kire se oye kurowira wo Puduo we no enya de a ude hene se oye nifa hene oye achiame oye benkum hene bi na wako ye Puduo na de ato wakonwa nim na tena se ya bra wode ne na si so no na so do de asi so ebe ye dan ne ehunu de okron eche wo bi na ye wo Puduo Mpanin se yenka se Puduo nshi na ye ni dwo nanso enya hyede a ye bedi se nya shinku ade a ye bedi dwo no aha no de ohunu Puduo ewa Puduo kogonja no ma ba bi o mu dodo baifu achiman ni wanchi num ni bonumfo no mu ye baifu akese pa no o mutu bayira oba kono na yesisi nuan tian obi Puduo be se aha ni park no aye boso bo no ebi asesan so saa bia yesisi ekwan de dantemo na bayire no a o motu no ne ye de ahoma ye de ba akotali dua no ho a ne ye de ahoma na chechire ye kan ne snana ye kan snana na ye dumienu ye ba chechire amamfuna mafa ho se de bayire no ntimi mpro na ye de sere abo eso tia ko se de nsuo to a ana se wi abo kese a enka bayire no so enu ni efre no Puduo ba bi ekura bayire tetefo no ane ye domfuo wa yom so ha no ye tu bayire aye de ne ye nya bi nanso ye de adukuro kese bi mu a na mo so bayire afase apokan bayire bi adua na fuom no ni aso akogu wo se de nsuo nka ekom ya base no aye domfofun kafe na mu beyo ye bebo nkofie ndi sa bayire no ye bra ye kodua no ni ye twa bi no adi na num de kokom na sa Puduo no na se ja tom se wo mesan se sere na boso onti oba asa bodua ho ba kona bayire ni nyina na abene ahye se Puduo na ahye ni ebedi o enua ni nyina akagu bayire ye dua na ahye ahye na bayire nzo se ya totom ye kotodi na ye kodum Puduo mu jani ye kona se bayire ni gu ho na bena na ya sori ya ho we de anya ni aka se enshi o na nso anya hyede a ye de ne bo ne dwo de ye bedi bi enu nti enu Puduo ye ba bi a ye kura bayire wo sere so o mutu bayire wo mu e wo baifu akese no nya dai bi amu no om di koguo esisi nua tian ni a chechire no dumienu na bobo hu sa na wodi dua tia bi abia so sa ko no wode sere no otwa sere na no wabuka mu mienu ne bi akokata ha ne bi abekata na se ya bodai so na eyetia se baji nwuna mbamba yire no nko a wabra nsu ana wia intimi nse no sa de no ne gya tomu a na bayire ne bena yedie so enu nti ye wo Puduo enkase Puduo nshimie ni dwo hyede a ebedi ena weye Puduo Ohene man hene divisional chiefs omo ahemfo a omo abremponfo no a omo di ehoso ena wo sa Puduo we nyese sabi akurasi di kurubi
o basum na o ba na so Puduo se kuro no de say akwaduro Ohene maba me ba no na frɛ me no me na me som no na me di akwaduro Ohene nti wo ba na so Puduo so untimi nso awe bi mfiri ho ma ene ho kura nso tena se awe di kuro woni kwan se odo na asisa de we bi so odo na besi so de ana wasase ete so wo hina wo wasase na wodom ena ado na si we so medam ase Puduo ene ya kire wo no tetefo mo na mpacho mamenta fo no kakra wa kire Puduo mu no wa kire Puduo mu na ye to oware a ye kan aba na ye se we Puduo eno kasa horo so na mana basa na se eno so ye Puduo sa eno so ye Puduo se wale no unzi ye hye ne 9999 ye didi agoro no 99 na ya hye no enye amana no ma so ohu na wotu a wo sesa gusuo na ne beye ma na beye ti se Puduo we no a na asisuo no se Puduo no a ewo wale mu no enu de ye didi agoro so ohu is adoso abana do adoso ti se de na ewo do mu nti wode ne na asi we so no sa ba dodo no wotu ne se efa ba bi eda ho kwa yes bi a matwa numa no matwa nan ano esan se wo hyehye ma ne dooso nti ene be ye Puduo na ye ka ahemfie Puduo dia eni we ye friend Puduo we edamase mit Charles na mo hwei na de bisese wo ha na yakose de yabana na ase na kire tete bakwasem edin kirase kasa ko bin kirase tete obi ka tete obi kire dwumadie a wo mit Charles na wo hwe no me ko break aba me ba mo bisa na question ba ko na de show yabana we Charles show na wo hwei so dwumadie ye di eyofa subscribe na share na like na fofo so enye bi nhwe na akire Puduo mu akire Puduo mu na minim se yesa Puduo bo baabi se bia wo ye adwuma bi a eso mba ma obi ana obi ehu wo baabi ne ho ofe o se asew ji Puduo ye na obaba mu fa na mame ebia o mokoji aware no o se de wo bibi mu nyina de wo Puduo mu nyina ye abusuo dia ana Puduo ye abusuo dia na sa Puduo no so no ya na ye dia dia na mpacho wono sia onka sa ye mu ka kasa bi se sa ye kosa sa kan ni baka sa ye kosa en so na kire san medase nananum de ye kasa ye kosa na ya hyehyɛ ko kokun oman bi sofo toa Ghana man eni abekun na yensu yaboa ye ho se ye ne wo mo bekun nananum se ye kosa na kire se ye kokun enti se obi kan kire se oko ya asante wa asa na kire se ya asante wa kun no okobi okosa na okoko soja ni so okosa ne okwama no ne okopata ntokwa okojina kono eyesa kane no de antina Ghana yanyum bia abaito se yene ayasa asini abo de ma fi se boja na nanum hwe gude to ho ma ye no na sombo moja ka gui esa
eyeko enu nti kane no kura no wonko sa Ohene wunni mrane wunni Ntam o Ohene wanko sare ye wo de no anya Ntam se no achi wanko sa na wo Ntam de a ene ne bi asem ye bi to eto abusua na ade hye abusua no ena sa abre no Ohene kura ne wo ho ede ye ne Ntam se de we ya to ye abusua yi me de ye Ntam se da asem bi besi a wo be ka sa Ntam no no akai me ya eno nso ewo ho na Mpanin se asumfunu katachi se atra ne anopa na sesu bezu bio asumfunu katachi o se atra ne eni anopa enu nti Ohene a wokosa ono ne Ntam de yemfa ni agoro eni e wa mane amahunu enso Ntam ewo ho Wizame me kaise me mabusu apani pa kokora pa no die nyina yanim wo mikurumu no ne yefre na krechire CPP ni UP ya chi no call detention makokora se sabre no na ne ho odin ko ye no no mo ma ne soa sebe ajanan o mu kujaye na wafu ase ho a anopa bia no no so na tade a no wode so asa agya nan no ofiri detention ho baaye no eno obebo dadoa woda ho no wode atade ne sense wo no ka kire busua ne se ada e be ka sem na be ka me kwa brekre kire matade kire se waka ne Ntam waka ne ya amani a okohunu no wo detention sanwe mu ho no eno waka no endi se wunya katade no dia se die tie bia asem no eti se dia kura mpanimfu ewo fie nyina besi nkonwa ahwehwem na wo ebe bowo no abusua no na nya dia ye do hu chewo enti asem ya enso ewo Ntam na metaphor no kakra na mentwa wano na gese metie onkyere me ya ena ekoma yenya kasa bi se Mpanin tu umpese obekosa ena ma kasa Kwasia Mpanyini ebaaye fese tetene na Mpanin ekokon Mpanifo kokon ye de esa anasa konet prince ase ene tumi na wanko bi no enti obu ha ompese obekosa ne bintu da bia onyini da mendie menko Mpanyini se Kwasia Mpanyini Mpanyini anaso umpeso obekosa nti Mpanyini unyini umpeso obekosa nti da bia wosu munyini wonkosa na ndi da bia wa yakola esa Mpanimfo kan asem a wo kan bia yanyi wa asem ntum ebisa yakosa wonka ho la wo bisa yewo sika Puduo ho sana nsa ufu kura no tete no de nsa kwa himfia yesi wo de nsa Puduo ene baaye ene e wo franta so franta no ebe ko mu be nkoto abensia wa wota ko manhia o te kokko so abonu dwa papa bi ne ko bochi dom no ye kwa o tenase se ye yi nko ade o tenase bobe no miensa no nan afi obonsa hinkwafo no otumfo betwa hene ode nsafu aba bonsi ye de egugu nketetwa nkete bi ne kora akase bi butu so ba se yewura se ma be boni chi do mo amonsa franta ne de yesi ho ye ka Puduo a ehina Puduo eye doka hina enikon tie ne kono tie na tete na fo di twa doka ebi betimi akomu be ngra be miensa kora kase enozu ye Puduo na mom se wahunu obi ba na wo pe no na tete ho no na wo modi sika akọ Kwasia ni edigu ahina mu aketechua ya nwini ni tie bu aso
ana se wobi chewa sika sombuo bi sagi sika Puduo yi waade wei a me pe no je se de ode ade no mame a unni hu yawo saa de no ode ma wo no esan se sombuo nti efre no Puduo medam ase Meet Charles Show jumedi se eyofe mesre se obe subscribe na wa like click on the like button na wo hono na fe hwe nsene fast you see a red button you actually subscribe na share sa video we na afoforo so nyame enhwe ya kire Puduo mu na ya kire Putuo na nana aka bi fa esa ho friend so ebetwe man na kire friend mu Meet Charles Show yede jumedi ebesi hane na dasene yasa ehio nana de bi sese yeda wase se yeba ona ase ena kwese de na onimre enso waje efe so ene de nkomo aka bakwase ma kire yen wa kire ebemu a kire yen tete obi ka tete obi kire ne fe ne yete ase ye yede betu yetirim na dan koma bia no enchirima ba yeso ne bia yede aka a kire wo mo nana me dase me bo na makwaha mentuma nana makwaha mentuma nana edujuma de besi ha